Area Abuja, Mamma Quabaha, ADUMASA TV, Bomadin Sober subscribe Jumedi, no share Jumedi, and so I'm for and yabi ashe. Yamo we be around so efficient pa at the back ADUMASA TV. I think come to you in office and ADUMASA TV. Ubi be a 40 for a jump for near Boafonina, and so that's what Tiasa won't come one. Ya one year my papa did anymore a day by ADUMASA TV. I want to so Ubenabi at the ashe. Openima was so many done at Tosso, a don't con on the 19th of December. Ewa fimpinuni edununumiyemo mechire this year 2025 19 December ya and Asante Regional House of Chiefs a consist of nananom wobogu manhene sabronum bekwai manhene sumenya ofenso bonre and nanama nso kwanta bompata manhene ambazada ifa apenting and afesu kuma wo bere masafo twene bo akodua kontena se bere mama nkwa agi aboa mankwa dunan and afenso kwaman Nana Deborah Boatin Bedia Kon Awabafofro on the 19th of December and I Asante Regional House of Chief you running a mine in a quartana so na chairman a quartana so mo gazette nana edenebeka Asante Regional House of Chief na kotokohene ekasa no 7 previous work assembly for National House of Chief home na kakum ye de kwakwa no yenkotie de yura eka ye emra ye ba na said yenkrofo afa nsem no twene sere ne abasa no yenso ya beka de enim enti emra sesi memma wo bia kwan wo Ghana happen to some money da memma kwan sa we ya ye tie nyina ye na professor ne krata asem enye amane no no etuo bia mfa krata bia mfiri ba bia mehuru emekeka bibia mfata bia nche untwe nse sama mane minister de hine mitumi am bechiche masantema memmo bia nse san ne nse san kira da there was a ma Ghana for hunu ne se adena was a mani pe hunu se esunu bia ne na mane obi antimi ntra ba bia nhyehyɛ mra bia se national na ebefra wo bia ya hinnie ba ye ne nhyehyɛ de ba ye nko obi owo ba bi so de nko it is statutory you know mo nhwɛ ye no bia nkofa ba mu ne nkrata bia medwae ho a santimam ye maame no ye wo tumi ma ye nia ye nana no tetetimfia ha na ni tumi de ma wo mu so wo mfa emu ma na wo ye di buani ani die ma wo mu on the wo tumi so yi hine kura ye ne tie nyina oba na yi yen asa ne ye ba na so ye de ne se ye maame wo yi wie no otonche a efu otonche opim abatu na okofie no akoka asem sa ne ye nhyehyɛ tie Eshia Santama ya ni omnati oka we ya haya ya tie nyina ye na professor ne krata asem enye amane no no creation of regional house of Kenya enye ye ne amane a etuo bia mfa krata bia mfiri ba bia mehuru emekeka bibia mfata bia nche obi oba bi oso on de odi agade onni na ade Yesu yesi edi na de yesu ye de nko mo famfra na national so obi e free baby obi free not to be free ha ye ni mo ante ye ni amane ase na sa mo ka sa mo ye wholesale de ya memma wo bia kwan wo Ghana happen to some amane da memma kwan sa na amane ye nkam obi ahu constitution no boy and the institution of chieftaincy together with the traditional councils as established by customary law and usage is hereby guaranteed in the constitution. Your customary usage is saying, say any Asante, Mamma, say any father, any mamma, much on the eka. I will. That's what we try to crack will be made away there. And yama money and yan no constitution free in national is clearly specified there. But quite no corner mammy to fear yet or the cabby of a cabia. Come on in a mammy talk about beer, Masuka and the mammy cabby, Dabbing in the mammy cabby, or Babby Draw were 2 free or the abaton and a month for a bumano. Sanate, your quite antimania, woman to be, woman never. Mutie bi mukofia wo tufu se nana ye kwa asma ne ye kan say next time mukwa say na tie ye hihye no no ne dia ne so yi nipa no amane no no obi kuro mo ntesa na no nkyere se wo taw ne atwa krata bia de breast ye say eno so free him fa untwe nse sama mane minister de hine mitumi am de chiche masantema me mo bia nse san ne nse san kira da ene wo samo me ati ase we are money and a debu yama. For him, and the unipa, we unipa, you are the amount paying for no paying for so the I no. The chef here, what you are Sante, ma, what you maintain, or make Santiment Muncasada.
as one would to me say, member, or to me say, you are bringing him. As well as Aunt Member Casa. Debbie, we drew what there was a memano, Monamuni Paron, Monfaronam Nanenka. Yasanti Amanel. And she, yes, what by Dada, Yama, Menum, Yania, Yakushia, and Numina, and Gria. That's what we saw to make it. Now, Mema, Yania Coquin, Yana Kufia Kodrum. Even best and lawyer made us here. So because you say church or name of us, a coa mamma per monfa, media de monfama. Your mobile Giatumu be a baha, make them menfa Yajuma. And a Montias. Santimanco, Yamanianco, customary law and usage as pertains in the traditional is guaranteed. Yet the ano said the city as an AM. Ubi so once one day or person will be here on yet. My santimemu dear, as Santima to me was Kedako dear, Menshiko, and on your National House of Chiefs. And then Mamma could be quite say I church was a statue, did a Mamako. Mebaha said the Emra, your bayer near Shiaka, and I said, your customary law and usage in the air were hot and the sun. Statutory it is at the air king and Sassam, Ramu, when near Beha near bedroom home. And the statutory in a non creature in it. House went to mean creature in it. And the house went to mean more mine in it. Regional house being no what to me so upon mine and as will create mine in it. It is there will be a for 2 minutes for share regional house. That's a research committee, national house. A year first, a intra. But who's the area when they will be near Bishop Mama register? Research committee. Munyan Freeman and it's a nana, Tessa, the Dina be Baba, Moncophone be Bopo, the Dina be River more. Moment in now. Namunyan. It's a lawyer, Medasi, as a Macassa Monsham, no matter more. And yet, they are no. Yes, so say, and I say, oh, for Yetiana will be registered, you are transferred and acquired, and lawyer Yafano, Yanni choose to name Nama, Nepianica. So we have to know Yanni Betrianica. Abusia in some way and I hear a quarter cohen or two crew and a carrier woman so bonny Diania Pejaimu at the two dry our Shanty Regional House of Chief Abran and Animal Quantina see a new chatwo our Fimpinunia Junumu a deaf yada a chair more penima bosom yada and a tosso a year 19 December and some era at the two Janano. Nasa Yura Casa 7 previous as National House of Chief 7 previous are intimates San Asante Amania Mamara. One more about time as some see Abe Fontaine social media so she as some Reni Abasano. Yura Kaine no cre. National House of Chief has no power on Otumfuor say to Asante or Tosumi, you know. Mark my lips and read my words. National House of Chiefs, Omuni to me was Sante so. Or can we dika if we say Asante Amaniani Amamere National to me Messisano. Sem crash Sante Hena say. Was a musan chile Sante Hene sabin prediasa, and cry yan dia, and me shine chileno or ma or mutumi or moonfa and shine any hin will crobbe so. Now your fucking tuna si fan feature baby this hour in the National House of Chief, see a bagazatina without Otumfuor to me and ya Juma. And this year, Rakasa Asante Amaniani and Mamre Dawo, National House of Chief intimates Sana Montiasie. If it's a son at here. If you say Ghana na yeteno, ebidi ejadie, ebidi enadie, ebidi ofadie, ebidi swade, Asante yedi enadie. Asante mine, Asante kingdom, enadie ni yedie, akonya to, oba oda hono na oba penny wa hima wa akonya no hono, ene wo tumi so obeyi hene. Sabi yedi adie fa ennaso. Se wumfa ennadie so a wuntimedi adie. Hey, who free here now? Be who are santimem na efie na be wo be ware santini ba na wone ne wo umane ya oba ne dia asante amane ne amamere da ho no asante constitution is na wo untime sesa no ti bunu bloggers amafa nsem no a mo twe srem ne asem ne srem ne abasa na asante he ne je sabin prediasa adenti ne wokasa National House of Chiefs ni su tumi National House of Chiefs eni sante he ne su tumi wonu ma National House of Chiefs e wo mu su tumi bere masafo twene bo akodua bompata man hene sabronu man hene na sabi da sebro serebo nso ko ya de da sebro tuo serebo abesi nanan
nananom e wo ye National House of Chief a o represent Asante Kingdom no wonom nko na National House of Chief wo mu so tumi na no kwa nya wo mu nsa asesem enya wo mama ne ne wo mama mere ye behia wo ho se de be ya ye di mpuntunjuma for administrative purpose ntini ete National House of Chief ne Regional House of Chiefs ento hini nsi hini enti sebi predia sade ye wura kan ye enkyira ye de ne ba National House of Chief aba gazette na bra ye nim se enkyira asabi ehye santehene dia ehye nase wo ma wonsi hini wo ho o ma obi atumi se woni hini wo nkyira ese dan ye de obi ba National House of Chief se ye ba gazette no so wo ye enkyira hini abra santehene man tumi ese dan ye kofa obi free ba bi so omra be di hini okuro bi so abra kuro ni ye santehene dia ne ye de ne ba National House of Chief se ye ba gazette no nti se ye wura ka se sabi National House of Chief ni ne so tumi ade wo pa akire ne no wa munima de ko ne ko sua de pe ne bisa ne pe mumunu mu ansa na wakasa entina ba bi nka de ya wo de Asante amane ne se enade na yedi enkonwa so ehya Asante ase se nya Asante hene ne be ma wutumi se de hene a untumi ne hene ma ne nya ye da udi nchene boto ho no kwa no mo poma ponsa untumi ne hene enkuro ne hya Asante hene ase nko agye se wa ma wutumi se sabi de hene ansa na yetimi de wa ba national be gazette enti wa wote ba bia wani abre ho a wo kasa kukukukuku na ade na yewure kasa no odika ene wo kaso ene kure National House of Chief eni ni so tumi National House of Chiefs wona amokoko hia no sante hene wo ma ho bi o ma ho wo ma National House of Chiefs oda emre wo National House of Chiefs eni sante hene me ka kira wo nese woni mu a wono ma emra ni di wo mo ne nananom edo ma kogina ma Asante mantem no mo baye ma twene bu akodua bompata sabronum ena sabi ye nana wotuo serebu ayi rada asebe o sebe osumanpon hene ko ya wabese nanan ene ye nana asumenya wode ne ho chirikusi ntirama wono ne gire mu ma Asanteman e woda National House of Chiefs enti se wo be fa ade ya Asante hene ade no wo so wo ma wo kwan ma wo mfa ne so betena wo be ka se National House of Chiefs sebi mpredi asade mo ye no ma hwe ye bebe ye de mu be kɔ no wa betena bloggers so betena social media so kan se hunu unimu apɛ hwehwɛ bisa ne yenka ne yemfa nkyerɛw ansan wo ba be kasa yese bobofo nipa bia wonam wono ma ye wadwen se hunter wotechekere nya se wotechekere ane watutuo nipa da wona ne kwa hayo no bekuno nti wotechekere wotie di puma wotuo hwa de kura eba ansa na aboa no kura wo ba nse ye kum no anase ye nkum no ansa na watutuo enya asem bia bete no wutiri we mu bia no betena social media na wo ka de ya wo de efa akyea me ho wo se National House of Chief ni su tumi eye no kure efiri se Asante amane ne amamre National House of Chiefs politics entimi mesese Asante amane ne amamre ebi nsi da wo se ye ne pen so ene agye se wokɔ National House of Chiefs means se Asante amane ne amamre o nye nananom chidomfo ema nyina ba Asante Traditional Council Kumasi Traditional Council ema nyina ba bi wo kɔ nananom edidi ade ne bia abɛkɔ na ema wo ho kyerɛ wo madwene Asante mam enye saa na tie nananom mema betena wadwendwene ho na ma tena watie ukofia wache wo basi wo se de ne yewure ka no we se ni nti dafoforo ye kwa a yewure bisa wa kasei e ban kasa wa Asante Traditional Council Kumasi Traditional Council e man kasa wo eno nkyere se e ma so de enim wono mu kofie ko kyere wo no mu adwene e kyere wo mu ma nti Asante amane ne amamre na da ho National House of Chief ntumi nsesa no eno na yewure e ka enkura hya na se ye ne dia wa ma utumi se bedin hina untimi nko National se nko gazette wo ne nko gazette wa kodi hina ni wa ukoso ya kyere hwan abusua mum ye nsua de o enkyira se de ne yewura e ka no won ya no wode ma register na ogina ho no ye de enkyira e ba National be gazette no abra Asante hina nsadim sesen ye tia na sampa CD forms nya kwatam bi de ko ye kwa ni asa agba aba kura ye kotoko hina dia se wo ma obi tumi se woni ade wo so a opa afa ne ko World House of Chiefs yentimi gazette ne ma ne ye ADUMASA TV Facebook YouTube TikTok or the social media handle subscribe you made the nature wadwen enso so e comment section ho no Asante ne amane ne amamre efiri tete ba bi ebesi ne ho anesi ensesa bi meka ho ebi ba beka ho ane ye di pempuntunwuma ne ye ma mesei no kotoko hene obesu aye wo so wo be ya Asante mayi di anim onfa meka ho International House of Chiefs nananom yewura oje awo ya oje bi the president of National House of Chiefs nananom e wo honom no sa asem bi ba National House of Chiefs na se mo kan mo nhwe na mo hunu se da bi ba bi ya mo fa asem na firi na dia somdwe be ba na kuro no kura e be gazette no hye hwan ase nipa na hye na se na ama no tumi si emfa ne mra nananom yesira mo
anu nti ne mu nyinaa yekeka mu bom ade mo kɔ hɔ no no sɛ mo nkɔ boa ban no mu o man no nyenkoye hye wuti hye wo kyene ede obi aba ne abe gazette na abra ne wura nim ho hwe da bi ana brema kwa me de National House of Chieftaincy ma yewura de beto dwa no nso so asi kotokohene na akasa no wakasa no wakasa wo se National House of Chieftaincy san Asante amane ne amamre ebi so nsida mo pa mo fa nko ba bia wo wiase a mo pesa mo de ko enkyira ya Asantehene dia kopim se enkyira beba be suan kyire Asantehene na Asantehene be si ehene wo nkyira obia ni tumi se de ne ba National Gazette no bidin de aduana de shebedi akoyiri ka ire ba biteso no ena apiapia yeti kwa ma ye de ne enso so nsema ye kote ye na no opanim abosum ne da na etoso dunkunu 19 December e wa Ashanti Regional House of Chief abra yewura na manhene na brempon ene na chiame tenase entenase na etwato wa fi mu no wode to dwa no ye de ba ya ye de ababa be somo wo makrao